Etoa so de wakɔpie mu wɔ Bongo Soe Awukabisi abatoɔ mpɛsoa so. Ɛyɛ assembly member a ɔwɔ hɔnom ne Apangaba Ateo na hotedin ne Bɔga. Ɔpanin de ato dwa sɛ efi afe 1957, 1957, ɛnyɛ adeɛ a ɔman Ghana yɛ adwabɔ bi anaasɛ yɛafe nhyiada bi a wadi bi wɔ mpɔtam hɔ. Afei deɛ no, wɔtumi hyehyɛ so wɔ hɔnom ma n'ani agye yie paa. Ɛno akyire no, wɔde adesrɛdeɛ ɛto aban anim sɛ wɔsrɛ no ɔdankanea ahia adesuafoɔ, ɛno nti wɔmfa n'ani nkyerɛ mu wɔ mpɔtam hɔ no ɔfa bi mmerɛ. Saa nso no, apɔmuden ho nsɛm so wɔsrɛ no wɔma ehia no. Ɛfiri afe 1957 mu bɛsi saa berɛ wei ne nea ɛdi kan a adehye a wɔnom wɔ Bongo Soe wɔnom atumi adi fahodie da yi bi, mekyerɛ Independence Day no, wei ne nea ɛdi kan a adehyeɛ no atumi adi bi wɔ hɔnom. Ɛno nam so ma dwumadi ɛkɔɔ soɔ no na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Schools ahodoɔ pii na ɛna wɔnom bɛhyia mu ma akyeyɛ wɔ hɔnom ne saa so nti mpanimfoɔ pii na wɔnom nso de wɔn animuonyam bɛta dwumadie no akyi ɛmaa ne yɛ fɛ mu ahemfo, akyerɛkyerɛfoɔ ne pii na ɛno nam so ma assemblyman de ma adehye a wɔnom wɔ Bongo Soe, ɛyɛ Awuka Bisi electoral area, ɛyɛ animuonyamfoɔ Apangaboya gyina saa akonnwa yi so de nsɛm kɔyɛ de ma aban no ɛsɛ ɔbɛsrɛ aban no sɛ anim anim yi a wɔde mpuntuo bɛbrɛ adehye a wɔnom wɔ Bongo Soe. Wɔkyerɛ sɛ wɔbɛpie mu wɔ hɔnom a ɛyɛ street light bebree na asɛesɛe wɔ hɔnom no nam so ma mpo adesuafoɔ a wɔnom sua adeɛ anaa mpo sɛ wɔnom kɔpie mu wɔ sukuu mu anadwo kɔsua adeɛ no, ɛma wɔ adesua no ntumi nyɛ anaso koraa mfa mu ɛsiane ɛyɛ street light a ebi ani hɔ nom nti. Ne saa nti ɔbɛsrɛ sɛ aban no ɛba abɛyɛ bi de ama wɔn na ɛno mpo atumi aboa ama ɛhan bɛba kurodua no mu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa bɔneɛfoɔ biara no ntumi mmɛdi bɔne wɔ kurodua no mu. Ebie nso akadeɛ pii na ɛna apɔmudenfoɔ a wɔnom wɔ Bongo Soe wɔnom ehia, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛno no bɛtumi aboa na adehyɛ a wɔnom wɔ hɔ nom apɔmuden ho nsɛm ɛbɛtumi agyina n'aso. Ne saa nti ɔbɛsrɛ sɛ aban no nso bɛdi ne nyinaa ho dwuma a ɛde ama wɔn wɔ hɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ no bɛtumi aboa wɔn mu yie paa. Na ɛnyɛ ɛno nko a, wɔsan so kyerɛ sɛ sukuu adan a ɛwɔ hɔnom no, ɛwɔ sɛ aban no bɛyɛ nsiesie de fa ho, esiane sɛ ɔhaw bebree naa ɛna ɛwɔ sukuu adan no ɛhɔ no nti wɔbɛsrɛ sɛ aban no ɛbɛtu ɛno nso ho anammɔn de ama wɔn mo. Wɔwieɛ ɛna ɔde aseda nsɛm kɔyɛ de ma mpanimfoɔ a wɔde wɔn animuonyam bɛbɛtaa dwumadie no akyi maa ne yɛ fɛ. Wɔsan so de wei ɛka ho sɛ ɛyɛ fahodie da a wɔnom adie no, bɛhyɛ Independence Day no, wɔkyerɛ sɛ ɛwom sɛ wei ne ne ɛdi kan, nanso wei ɛnka hɔnom, ɔbɛkɔ so a adi ne sɛdeɛ sɛ na ɛfata.